I afford that just say, and then Yasam could track grass, and who say a doma, now one when you are British, a shabby who a didn't na wahiniba a champemini, wahiniba do sipoku, one no and na ne shane and abis one. And pass one artist for me, ye genitata, na akra, ye dini ebe, and you be a say, wahiniba yahine, artist in your preoccupé, wadane ato. Ye ne doti ye na e woso de nani kutwawisi ahwemienu santamo edeba sanse sabe die ani bire soja kambe hu se wohene ba champion le nani abiri ye pa aha NYANSAPO kasamfonyini ene waso ne wani guso a wo hwe na wutie ye koso na subscribe na share na like na afi yento so na yenku anim ni amamre ne amane esefata no yemfa emremo sabe se wo hwe a wohene ba ebisi poku a champion ne ba bia wo de nani a kire ye eye ba bia hia hene wadane a wotwe akura woda na wofra ne ntumam wotintimi eho ena wo kɔ no akɔhwɛ na amamre ene amane esefata no akura waje na wode agya nnuane kwa nani abiri pa oma yentie enwom ene ne ekoso no kakra ne ye beto aso sanse enne ye obi ka bema ba wotu atene a champion hine no wahene ba ebisi poku ono ena wo kɔ no ye di ka kyerɛ mo se hia hine ne dot yie no eno a na egusue samai ensu kɔ no makra ene gina n'anim a wɔde asa kasa kyerɛ mo ye hwɛ kakra na wo ye beto aso nte se akwada mfinhia be se miense ko nan peso ena chese wo wa oye so konoma anenso no asante asa no abi mu a wareda ne yia otumi de sa e de kasa de kire ahemfo ebi pepepe na mu se oye de kire ohene ba edisi puku a champion hene a afei ena chese akwama bi a ohene ba etu atena wo ko ahemfo ni bebre ena chese wono eba eti enono sabre de esa wo hwe anyasem keto afei na obrempo na nkasa okukuruko osimpiti mprimprim wono ayi ne tie asanteme nyina ewura oponso otumfo osetutu otoso emienu ono ena mohwe edom ne santena ato a ebeya bema ena wayi ne tie a wo bayi sanse nipa na eda fom wono no akase ye wo bitie nde abakosem no ne bapa ne hia no dodo na yente ase se ye kase hia ye firi se eye poverty ohia pa ye kase obi ehia no a eno ho hene no na enso nya saa na tie na ebom eye ohene eba ne hia no akonya no edi no na se kira no ohene ba ne ho ehia no eno ne hia hene nti openso obase ya na esemu ni yefie ne doba ena edafonu ene na ntentem na yemfa abakwasem no emfa emfam na yenku yanim se ne be ya yebeti ya hini asiye pa tete mere mu no na ohwa ebra akomfo anoche ene otumfo osetutu a odi kanye won kan ba kire mu no ma yonko fa ko nkanye no mbepie mu asante mantem ha na obiri konfo anoche ye na dwen se obebo asante mama asante man etinye di okunim e wa akon ahodo a won mu kunyina eso no woboai ema asante be ye nkabo mu na eno na woje esikadwa eya akonwa kase a ebi ni wiase be bia ada sika kokko na ye dia ye di firi soro ede ma asante ma asatem no wo setutu ne kosi ni na so a ema mantini ni na kabo mu no yi no se ene onye won mu kanifo na wonye ohene a obeye Asantehene ema ehya ase ma asante nkabo ebaye na tie enu achi no ene obi konfa noche ebisa osetutu a wodi kan se mehia odoba ne ho ehia wo pa e ma remfi sa atem no na ye wasabenkuma ene ye wasabenpen na enum no ena osetutu e de sabenkuma emma konfa noche se ono ne ba ne ho ehia no ewo ehonom na de ekoba ye abra ode sabenkuma emma osetutu se ana ode ma konfa noche
sɛ ɔno ne ba ne hia no asɛm a kɔmfa no kyeka yɛde kyerɛ saa atam sɛ tutu edi ka Asantehene ɛne sɛ ɔsa bɔ ɔmɔden na wɔde akonnwa a efiri soro ɛyɛ hia hene na akonnwa ɛno nti yɛaka sɛ golden stool nanso abakɔsɛm ma yɛte aseɛ sɛ nkonnwa mmienu ɛna ɛyɛ obiri kɔmfa no kye oyiyi a wɔde ma Santeman na akɔ edi kan no ɛne sikadwa kofi ɛne yɛde to so mmienu no ɛyɛ hia hene na akonnwa ɛno no ɔse sɛ ɔbaa ne hia wo de a ɛne akonnwa wei mede ama no a mede bɔ na transe a oyi saa akonnwa no ɛde to sabenkuma ne naso ɛma efiri hɔ no ɔbɛyɛ ɔhene ba hia hene ɛno no a kyɛ sɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ Asantehene ha no na yɛkɔ yɛnimu no ebire bi dui ɛma sabenkuma yi ofra ne ntoma wɔ tenten mu enti ɔpanyin a ɔbɛfa saa akonnwa a ne yɛfrɛ sɛ hia hene akonnwa yi ne yɛfrɛ ne sɛ paa akwadwo wɔn ɔbɛfa saa akonnwa yi a wɔtena so na ekoduru mmerɛ bi ɛma Asante ɛkɔɔsa ana ɛyɛ Asantehene wɔn ɛne akyem ɛna ɛkɔɔ saa asɛ yi abra Asantehene ne akyem kɔɔ saa asɛ yi no na ɛsɛ sɛ de yɛnim no eduru saa atam na adɔnten mu nyinaa ne namu a kyɛ sɛ akɔfoɔ ahemfo nyinaa obi atutene a wɔkɔ ko no bi ɛma ɔbɛn fi sɛ hia hene yie dwumadi titiri sɛ wɔn de wɔn pie sɛ obɛpie a de sɛ dwabɔ bi a sɛdeɛ kɔ to ho hia na waba aseɛ ɔbɛba nso a obɛduru wa na yɛ sɛ Asantehene etu ne to na afei wɔn aba abɛtenam sɛ ne papa na namu na afei deɛ ne papa yɛ akɔdu bia no watoa so de akɔ ɛno nti Asantehene o sɛ tutu mu kɔ akyem kɔ yi wɔn mo kɔ yɛ no ɛna kura ne yɛfrɛ sɛ awonwi wɔn mo hene a ne yɛfrɛ sɛ Abibirem ebesi Asantefoɔ akyie na wɔba Asante ɛbɛyɛ Asante so dɔmɔ ebetu yɛ so sa ɛno na ɔbɛsesa Asante agyapadeɛ fa ya ɛde otumfoɔ ne nua baako ɛsa aka ho ɛde si kwan so sɛ wɔde kɔ a wɔde kɔɔyɛ enti bra Asante kɔɔ sɛ yi ba yɛ no na kyɛ sɛ Asante akyi ayɛ framfram a agyapadeɛ ahodoɔ empo ne nua ba ɛka ho a yɛde kɔ ɛsɛ ni abre paa ɔpenso ɛna yaso ana ɛde ne ba ne ebu so a kyɛ sɛ abakwasɛm na yɛaka kyɛm sɛ NYANSAPO ɛna wosu odo nsa kan yɛ nea sɛ deɛ wodo nsa aka abrewa nana abankoma asɛm deɛ yɛde bɛboro paa ɔpenso ne nkyiniyɛ echi ehim ɛwɔ hɔ nom a yɛde ne ɛkɔ no ɛwia yɛnto aso ɛno nti wɔn bɛduru yɛ no na ani braba yɛnam saa yɛ no so ɛma paa kwadwa a wɔn no wɔn pie no nkɔ baabi a na sɛbio ɛsakora wɔn nkɔ bie no wɔde bɛto ne n'agya anim sɛ ɔno paa kwadwo ɔka no de akyerɛ otumfo sɛ tutu sɛ ɔbɛkɔ saa asa no na nipa a obedi saa bɔni akɔgye Asantehene agyapadeɛ nyinaa mɔma yɛnhwɛ yɛn hene kakra yɛbɛto aso ɛno nti no abusua asɛm yi ɛbɔ otumfo sɛ tutu pisa na ɔsɛ na wo pa akɔdwa a woyɛ hia hene deɛ wokura pie wo mpie bi na yɛ dɛn ɛna ɛsɛ te sɛ yie wo na aso wobɛkɔ wɔsɛ mɛkɔ yɛnam saa yɛ no so ɛma ɛne ya wɔsɛ wobɛkɔ ɛnyɛ ndɛn na wɔsɛ yɛde akyitaa ɛne mpaebɔ srɛ nananom na afei wɔn mu ɛdidi n'akyie yɛyi ntie no ɛnam saa yɛ no so ɛma nkuro ahodoɔ binom ɛboa pa akɔdwo ɛma ɛko yi a ɔyɛ sɛ ɔbɛkɔ no wɔtui so sɛ ɔbɛkɔ na wɔn mo kɔ ko yi a wɔkɔ na awoni wɔn mo hene friends sɛ Abibirem wo asatam na wɔbɛdi bɔni asesa nneɛma yie ne Asantehene nua ba akora de kɔ yie no wɔn kɔduru baabi a na kyɛ sɛ sutade ɛda hɔ yɛ friends sɛ mankran na saa mankran yi wɔn mo ntumi ntwa nsuo ɛma ne yɛ yi ɛno nti no na ɛwɔ sɛ paa akɔdwo wɔkasa na wɔde kyerɛ nsuo no na wɔkyerɛ no botae nti a wɔn ma ba bɛduru ha no ɛma wɔn mfi sɛ ɔpemso pie biara na saa nhahama ahodoɔ yi ɛne nneɛma bi ɛka ho a yɛntumi mfa nto dwa ɛso ɔpanyin a wɔhu nsuo yi ɛna fam saa daakye biara no yɛbɛkyiri mu paa deɛ no nti yɛnkɔ yɛnim sɛ ɔpemso abɛɛ deɛ ɔde n'ani kyerɛ mu a na wakɔhwɛ ne ba ɛne akyi ɛwɔ hɔ no nti yɛgu so sɔrɔ no amamrɛ ne amane ne edi a wɔkɔ no
ewie yansa nko hiahene abakwasem ne enti eguso aye kan yi wo kasa de kire mankran eye nsuo yi afedie wo wie yese no de enti a won mo de o mani achi mo ko mapan ye tuenu mu pae eye onwanwo ho ma won mo femu ekoi na won mo kona na mo sa koduru ba bi a na bonhwa kakraka ye kan se ekunu eda a chese amanane mu wayi enti na won tu wo mani wo mu so da sani ye nipa bi edemu ye ma pa akwadwo tisi amanane mu ekoyi se nipa yi ane se waye mere yi pa na waye mere yi pa na utimi se enche na woto anananum ewonse do na eno na saa anyame nchade ne nananum nchade saa na eye abrimu ya wo mi ne nkrofo de wo namie na waye mere no mu ja no wa wo mu nso bewu ye ma owura yi kan no kwasem bi wo bi a kire kwan ba bia abrimu e de saa ne ma nyina afa eno ne nam so ema ehiahene ebo modern ko ye okoje japade ye beto aso ye nhwe wo hene sakakra o hene to atene dia ane ye nso entwentene edunti woko sai ema me ne mo kasa yi woko ekokoje ene ma nyina na ma refi se sensu ane ye friend se mankran no nam se wo kasa ene odi gu so ne nso mu paaye no eho ne ne yenya kura friend se mankran so no enti mankran so eno no kuro ni dino no na ekunu yi so won ko baaye no a chese e baaye no a we dia me ba se ekunu ya so ena ma chechele me man ene ye friend se kunsu a eni won ni na ehia hene ne dia wokwe amampa ejapade awodo ene Asantehene nua bayi okofa wonom ede wonom ba Asantehene mu oba beduri ye no na chese Asantehene nua bayi so no na mamemo ne din na memfa ne din no emfa enkyere mo okofa ne nua bayi a wode ne bayi na ne nua ba ne ba beka ede a kyere wonom se wakwawo woni abrimu wo ye friend se jampontema na jampontema waka hono mu tina wose wo mko wo mochi na wo sa akofa akwada yi ba Asantehene wose meko ema no so okofa akwada ne bae wo ba beduru ye na ye sesa atem na Asantehene abodwa tina se wa free ye ohu na no akua wa free ye pa eno na ne ye akua sian jampontema edino ti akua bia ne mena ne no ene sian jampontema eno so de ebenya ye no eno nti hiahene se ye kasa ye ka na se abakwasem kakra efa ho ene ne ye ye de atudwa enkuro ahodo a ehye nase edi ena yabobodin ede akyeremu a kunso wieso yiba mpasaso biano ene ade nyina yi hiahene eho ono ena odi ni nkoyi a ni nyina ehye nase a enye asempetwa enti hiahene abakwasem no ede yie na esoye a chese ekire Asante amane ene Asante amamre abakwasem ene atetesem ene NYANSAPO yesane ne madwemba na yede akyeremu yi enti sa nipa yi ene dafo mi asebe yakusabie kronto na ese wonye nipa atoa ene nam so na de ani ntini adwetwe wu abrempon ene adehye aba bepie mu a ene yie yehwe na ne doti yi na aye kama sa me se wohwa wo hene ba edisipoku achempem hene wono ena waba animu a oba na wabechi Asantehene na woma na kwaba enu nti nyame nwanwa se ene nyina no se Asantehene tenase a ohene ba edisipoku eni hiahene wono ntene nkyɛn pe a eno enya asempetwa ma revi se yewura achempem hene nso ewa abakwasaba eda ho no mo a Asantehene anya hwe no bosumi bia ono no ohene a owo Asantemantem hanma okodi fie empirinu ewo Asantemantem hanma wonum baanu no sebe wonum nye nipa ketwa ewa Asante aheni mu ahemfo a wonum wodwumadi ase ene ehu se wonum de ani die ebuo ese efata ede ma yira ewo ehonum enti yira ena atenase no yira atenase se ya asem hu echa ehye yira na ahabamunu wom ena afei meko etwetwe mu a eche yawdie enne sese nipa wadane ato no ye ehia no aduane ebedie na ase aduane esigya so ena ehwe aguyi a abra ekom die ya jese wohene nani atutu ato ne nsam ewo hon ma ya hene gibre enna bakwasem kakra ene aka ede ache ntie ne ma refi se ono na konwa no eka the golden stew a yiye ede ma Asante
Abusia na yɛsɛ ɛwie yɛda ɛkɔso ya ani pitri aha ɛna yɛde mu besie saa me sɛ ɔhwɛ a mpanyimfo asɔre ɔhene asɔre na kyɛsɛ adie atu ɔhene dware wie a ne nsu asa ɔhene kasa wie a bibia ɛni akyire bio ti nyansapo yɛka kyerɛ wo sɛ abakwasɛm amammerɛ atetesɛm sunsumsɛm ɛne nneɛma a ɛdi hwɛ na ɛdi ka no wode nsa ka yɛni sɛdeɛ wode nsa ka abrewa nana adomankomasɛm yɛde bɛboro yɛde mbɛsi wɔ ha na yɛasɔre so medin ɛne abusuapanin owusu aduoni ɛma woremfi sɛ wobɛ subscribe wobɛhyɛ na wobɛ like na wogya wadwenkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a atetesɛm abakwasɛm mpanyinsɛm a ɛho hia sei no bɛyɛ bieti ɔpemfoɔ ɛna ɔsoa no apakaa mu a yɛde ne kɔ no nti ɔhene kɔi deɛ ɛne ɛne yɛde no nso ɛsia no ɛma mu nyinaa mmo ɛne hwɛ a wɔgye ahenewa Dentini ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mountuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya